Dwom 103. Dawid deɛ. Ao me kra, kamfo Awurade! Na me mu adeɛ nyinaa nkamfo ne din kronkron no. Ao me kra, kamfo Awurade! Na mma wo werɛ mfiri ne nneyɛɛ pa nyinaa. Ɔno na ɔde wo mfomsoɔ nyinaa kyɛ woɔ na ɔsa wo nyarewa nyinaa. Ɔgye wo nkwa firi damena mu, na ɔde adɔeɛ ne mmɔborɔhunu bɔ wo abotire. Ɔde nnepa ma wo sɛ w'apɛdeɛ, na wo mmeranteberɛ yɛ foforɔ sɛ ɔkɔdeɛ. Awurade yɛ ade tenenee, na ɔbu wɔn a wɔhyɛ wɔn so no nyinaa atɛntenenee. Ɔkyerɛɛ Mose n'akwan na ɔmaa Israelfoɔ hunuu ne nneyɛɛ. Mmɔborɔhunufoɔ ne ɔdomfoɔ ne Awurade, ne bo kyɛre fu na n'adɔeɛ dɔɔso. Ɔrenkɔ so mmɔ soboɔ na ɔrennya yɛn ho menasepɔ nkɔsi daa. Ɔrenhwɛ yɛn bɔne ne yɛn nni sɛdeɛ ɛfata na wɔrentua yɛn nnebɔne so ka sɛdeɛ ɛteɛ. Na sɛdeɛ ɔsoro ne asase ntam ware no, saa ara na n'adɔeɛ so wɔ wɔn a wɔsuro no so. Sɛdeɛ apueeɛ ne atɔeɛ ntam ware no, saa ara na wama yɛn ne yɛn mmarato ntam kwan aware. Sɛdeɛ agya yam hyehye no ne mma ho no, saa ara na Awurade yam hyehye no ma wɔn a wɔsuro no. Na ɔnim sɛdeɛ wɔyɛɛ yɛn; ɔkae sɛ yɛyɛ mfuturo. Ɔdasani deɛ, Ne nna te sɛ ɛserɛ, ɔyɛ frɔmm sɛ wiram nhwiren. Sɛ mframa bɔ fa ne so a, na ɔnni hɔ, na ne sibea nnim no bio. Nanso ɛfiri mmerɛsanten kɔsi nnasanten Awurade adɔeɛ wɔ wɔn a wɔsuro no so, na ne tenenee wɔ wɔn mma mma so, wɔn a wɔdi n'apam no so na wɔkae di ne mmara so. Awurade asi n'ahennwa wɔ soro, na n'ahennie di adeɛ nyinaa so. Monkamfo Awurade, mo a moyɛ n'abɔfoɔ, mo atumfoɔ a moyɛ n'ahyɛdeɛ, mo a motie n'asɛm. Monkamfo Awurade, ɔsoro asafo nyinaa, n'asomfoɔ a moyɛ n'apɛdeɛ. Monkamfo Awurade, ne nnwuma nyinaa, deɛ ɛwɔ n'ahemman mu nyinaa. Ao me kra, kamfo Awurade.